Asante TV. Yes, somos. Mama nyamyeshamu ye mubi akwa baba Asante TV so ene ye da strong ko se de ye hunu da no ene ya desuane ade kire ni nyina ne se manso kwanta o te asemde manso kwanta wo hene e amanse west ho ena ahoman hene afimpim yenu ene aduonu baako num odan de bonkum so ne penisi se dua bisi a etua dua bisi anan intene be se ne nanano tranko nyobe ko ho abom na wapo bi atana na egwaso intine na omkeka masa sikeka bibia bom no edan be so se ne oyi ohema edema manso nkwanta traditional council no eni ti ye bada Asante TV edima akotren pass e be fa de ekobia no ne edema yahwefo na onso hwe de ekoso ofisa amamre ne amane de Asante manso ye ni a wonhu ba bi a obefe bi aka ho oboba semprimu ni yewrafie ho na fe no me ekoso bia no yedini nyina amamo ewo manso nkwanta ahemfie. Asante TV. Yes, somos.
Esramo, Yera Tresse, Obiane Kom, Mumma Hanyadi, Niente Yera Asma Okatre, Adaruma, Obiane di, Mumma Hanyakom, Yero, Zero.
Zero. Zero. Zero. I'm already up with enter onoane bishia awayino ekwesi kanechi no meso nana afinem
no di nyame da nananom a ditu na najuso na afeso hima na ya Asante wa nananom a ne de mabeta le chiri ema ye di sa adwumadi esuronkun se na kumawo imanso wa hamadaroma na Asante hin chiame ema o se kodwo nananom frikumasi abeta le chi enti ọdún nyinaa bẹta n'ekyir a nananom amaba no nanase ọdamase nsa ene dai kunim sɛ dwumadie sonko a mobɛta n'ekyir ma ɛda adi ni ebewie papa ɛde asomdwie nkɔso ɛne mpunturo abrɛ asanteman amabi aka manso nkwantaman nanase ọdamase nsa.
another anamai de la say this year obedi obaso na ya bra atonyo ochepi obetia ene naso tiene ojaa ele tre omai ansumai matamai se edisia abaso ananya abra aso idinde nana yaku nana madaru masadi na chidom hujina nana no masuna abusua nemu edito nana no ayeshi ha na mini enchepi na mahini etu dini kire se ene dei weyi die obeso nana nyakwa bra banya ne ba bi ko no asomu enti adana di na kire yen ama yenyina emu enti se die nana kidom ene ne busua asie ni se die nana mahini asema odi tu yanimu no wo dana di akire mansuman Asante nana no a machi anyina se ene nana nya akusika obeso nana nya akwa bura la somuno ena ugire yenim hai nananum yenyina yesampa nana mai na chama betama nana mati anifefa nana mai ene nana abayama ayama arota semsula itani adasia yukra yabuwa mwadie nana mai yabuwa mwadie nana no yabuwa mwadie office staff yabuwa mwadie adisia yabuwa mwadie eba very for
Yantunas, and you know, Doctor, Nakami and Son. Yeah, Nakami and Son. It is Nakami and Son. And also Nakami and Son. Why? You can't get like Mama, why? Nakami and Son. Whiskey to Naka. Irish cream. And it's time to so I feel and say, I some media money. Asante na kasi na me do le sika do kofie na me twa enya kukusia mo atwa to kanya ko wasam dia ma ka asante mo asem na fa so ne ma sanna wa fra ko nya ya esi aya tabi enya te dede ya nya ta kwa ne sadie ni dia ne ya kese so abrenkonsa pantu sia ya de ba na bi kisi apiani man kwa de ma amane na to ne ma me na fa ko na kase seye adomo ba ba bro na dompa obu sana mama ne busu ade abrenponsa bien ya sa so ya red label ya black label ya berries double gold. Can I say swan nagabek? Swan nagabek. Yes, I put in a baba row. And that's our brother, but you came to tell you I did you. So nagabek. So put the cannon we are. They are catching a banyan and that's it. Uma meno na mo sese wa mo fa dia besesa ube fa Asante man e dancing cry tia da no ntama hotwo approach dia e twa no Dutch Holland West e so da mo from power sabai da doctor ya kro life for the bia so du ka ho ya wo tabo yene sanwa ya sha kambo ba les weli be kuso tie no na mo say e ka we nyina akse wi a ya sha de bi onyansafo ne ni nyansafo ne ti o ba akukọ ni
akokɔ no so wɔ mu baba wa bi na ne ko nya ba ma bi o se ko ma dua na brɛ me na me pɛ na ma yɛ mmomu ya makase mu o si ne na ma yɛ makase mu die me ba hunu be ne ma ka ko sua mu ase ma me no na na no ya hye ko sua ya so ya da ba ko se mu ba yire sabu suku tataru ko na Wamama problem satwa wasi mo gbogbo nana na nya kwose kan ho ana bra ni ete ko problem to ko sabu so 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 na so mo ba ya ta ba ko ni ko na fa be da o tu ka tanta na ko ya o mi ni sa ya shi ma ko ya shi side ya shi tene ya shi to tomatoes ni na ya to so dia ya to so dia ya to side dia bu so ni na ma so mo ba ba bu c'est ça bien quoi d'info je peux laisser fier à ce moment fil toi laisse lui dire que comme c'est là franchement moi à ça franchement une chérie ni ana dia din so de san so enyi te kan nya se dan tan ne se ba so ko ta ka san mo so kwasam ana se tan tan ni na fa so ma na ana kwa bra no Okoko na asatwa. Ofeso kwetana na. Na bia fa kwetana na. Osita bisa samse bi besi gro. Na dane die amampa ni nrai. Na ma no nya na ma sese de. Ye bai. Ya nane. Aba fa aso. Ani apampa no na na so na pampa ne se de. E na ta wo na kesi ni so. E kan ye ma me na bi ju no. Ai twenum. Yeah. I'm not sure for no. Something I know. I'm going to discover there. This is got 2 panels separate. And it's here. See, I'm coming from Bob. I saw everyone that brought the Kua. Now, we want to Kua. One of what by you. Or by Yajuman. Or by I want to go to 7 or shut the Kuan Mono. Now, dear, be small. I was shot yellow. Nay, Yawa Pupu. Oh, say our people, so Asante Yambrava, or we are a poo, or Papa Fado, or Polesica, or we are a poo. I should know what this is. Or yes, so Peta, Sikana, Bona Pedancy, or Yellow, not royal pay. What's happening in also? No, a pen, or pan and press as well. The woman answer Papa, the big Tunica, no, sir, a Guaciano, a physical also, a breakfast against Canapon, and not for tell us from Papa the baby and Yaji. Who are Papa, Tamachi, and it's a success. Yeah, you look capable. Can discuss 2 panels separate and a GTA. And I'm not sure what I said. The black time when I see you, there should be you. And Jenum. Let me sack it down. The man is here. You're not talking about Papa as a jack and a man. Never. You're paid. Saya kasa ajaba na ahema atrase e wa ko na kase esu no na sika o ma no na na no na ko ma ahema de ne de da to na so so ma ahema na na ko o fesu ko jana na ndwa sakatan wone na ato so ma ahema na ya santoa ogbo na no oba besia won na ko potro nya ni teti o to sa problem for some right na minimum ni onia no wanya abrofu no promote go mo so ma jo mo sem sa dia fa tanya fa na otosi ya kasa ya no de so fa na fa no anana ya kasa ya so na ya kasa ya so pesa fona I'm a body through. I'm the man of fun of her. I'm not today. I'm a friend from say, hey, I said you're still of a TV. Son, I'm a person on a national name. And you see, poor fat. I'm on another being cat. I'm so kind. Like poor man for love and you. And I said, you want me to be my mentor at church from my friend. And you get it over 29 years. 7 prayers, I don't know, so me,
actually comedy idea. And I'm from Brazil. And the band I make bang in Kuna. I can't make a time shading and so we are fire food. Yeah, Mummy in Kuna. Monanano, more from Monanano. Senana ever baby, not the same. I'm going to dinner. Nina no shame. Now you make a baby no in a dinner. So for the Toyomundo. Tinesremo. Mummy and I am come home. Now, as the prior way, we bow cry, bow come home. Mummy come home. The inside, the neck sketchy. Now, it didn't come Asante mine. Nana said to Tia, Nana quite be Adam Sotia. Then cheers from home, Asante name, Senedi, and yet not so fantamine man. Madam was sick, I miss some. Send me like a Saturday. I could get you what said, dear and I'll book us a embrace and in the prayer. Emro, a very team, the pigeon was house. Cecilia, one another with the idea. Or you back. Where you back. Then saw your baby. Casa, Jugum. The one fatted for me. The old bayan who's an man, and a city. Now, bear one and it's swing. One don't and I yet on and I come. For sacrifice. The sober joking. For blue, send a midnight can. No, be beer. Oh, brown was here. No, poor beer. Good like a sample. Now, but that they wish one more near no one and let you up. We bring each other. And I said, one more. One good part, sending a boon and a pepper. Swinging a big house. I could get them. You don't go anywhere. Yet, a chain magnet. A fresh room. The men you want more fetch. Let us see a first of money, you don't have to say. The same one, a 10 magnets. As I said, for it now, you need to open the eye. And yet, don't not sweat. One by myself, one by see how I have. Yes, I am from Sutina. Oslo, Fabuman, Sabi, or catch a one, not for old boy. Imagine our house, Rupa, and our baby. Nana, we said, Nana, penny phone, I was an answer. And the money must. My Baha, said, when you listening in prayer. So, Mamma Cassette, a plan, when you tell. It's a queer fatter set, what the man know, but to us, Debbie. The queer am the man, Abraham, who first said, go no, man. And so, all by custom, some more son, I'm sorry. My so quite my pen for women, Saturday, and Slam, Monsieur, the bar first, the catcher, share. Mine may be a shamas, what's a mine, the Buambama, Nana, a case can. Sam will run a woman, maybe also the man. Na couple. Sanan back, we prove the only. A good Pia, woman, the woman, mine may be a bawa. Sanity, to be some, Russia, and she say, oh, yeah, paying. The one for good no, what the man and a fan, a man, come on, and to be some, and then so up, you know,
Tinkwa. I'm about us. Actually, Palaroma. This way, I'm brown and baby quay. Oh, me, you myself. And check it to pine. This one, you might know some degree and I'm a little good for you. Can't you get a local one? Here, can't say this or I can show. Yes, with the eye of hope. If you are some Samaria, the dear upon your bow, have you breathed in an eye of back? The government of happiness were Hello, crap. You see, this way, the Jeff Armani and a number of parcel. Yeah. You could be out with the funniest wash. Tiabi. This racket to her. You see, I am a back. I am a swat. I might be in an epic. The short take champa couldn't. Tiabi. Take champa couldn't. A yakunyam to so from men. Tiabi. And you grant to our brain and say, I don't remember. You should send papa. Now you're the center. The woman mobile. Nanka. The funniest wash. The dear opportunity green, you can make us answer. Papa moving a bubble. This was moving a bubble. It's no more said it is like it to in a hammer. They are German who walk already go moment into. Yeah, we're going to have seen. A foot to a dear. We didn't have to be papa. Papa Bruni for big criteria. A power requirements are now war power him. That could not home. The Miss Wayakasa were on the liberation. Yeah. In Jim Halin to name Canina. Now, this was just Rakasa, this was offense Rakasa. The work kind of machine and a cross. I did you again answer. And Quasia for our dam for the idea. Who the idea now you and what? This racket to our bay. When about Uncle see, I will not for sure. Mansuma be no for one, a year brand. Ye means Shama when they say, when you have a tray, when you have a brassier, proper two, ya proper sing, proper two, ya proper sing, proper two, ya proper sing. Papa, when you are the check, when you get to obey no, found my one diano. Finish your tata, did you? What you do, become? You say, oh, baby, mammy. So, baby, mammy, the young come to be and you're proud of one. And then come home. They did you be when your papa never can't go. I dear men pass and the what you do when you grass to me. When you can, don't bet on losing horses. I mean, bet on you, then you lose. No, just a while. You know, I can say, brain. Then you say, Oba, O mammy, O nana, why do you know? Bet you must say. Now, Brassier, now, dog, not my am young room. I don't know you want, you're not one tiasel. I'm often I cry with you, the movie. I mean, I cry no more. And who says, I'm laying now, wait to wait into this one. You may kind of say, the sharp is a kiss. And the dear Miss Wa, bring out. Then I knew soon my family. Would dear, Mobrasia will nigh to my will nigh. I've been having an idea so much money. Now, because it was so come a bushia. Bushia is Ramon, Babu Funiad. When ye, Namania, not for them one time. I could not get back. You better pray. Maybe you do so a man or two. It was in this year. A new dimension, then you read the menu. The promise me young penny for Nini, a memoir. There's also Sabi. Now, may I so be the idea what you hear about you. A true with yes. You may can't want to say. I wish you afford your no pretty you, your no year, dear. When you're back, I'm from a Tampa pitch. Yakan a dorsum. And Cassa when me pray into the moon at him. Now, I'm sure I'm a prayer. When you are coming, I could never buy anything. When you never buy anything, when you won't come. The moon will say,
wɔn anyame afrɛ no wɔn asamanfo afrɛ no wɔn taa n'akyi ɛmansoman nhotɔ mu a ɛyɛ baa nso ne yɛn nso ɛho ato yɛ ɛmaa mpanimfoɔ mɛsɛ wɔyɛka no ɛso ɔfɛ nso ne ma ɔka asɛm bi na ɛho saa adeɛ no wɔ ha sɛbi mpɛ aduasa ɛso awɔhyia ebi a mɛso a wɔnya no baabi kɔ yɛ na wɔn no nneɛma na yɛ kakra mesrɛ mo ɔfa ne buo ma no na ɔnso de ne buo ama wɔn a mu nu a afei bɛyɛ na afei akɔ yɛ kyikyikyikyi yɛn mpɛ ne saa mesrɛ mo mo nso akɔda mu wɔyɛ akɔda a ɔsɛ sɛ yɛ baabi akɔduro no wɔnyini akonnwa no so te akonnwa no wɔnyini prɛko pɛ wɔnka mo ho wɔni hɔ a wɔni hɔ ɔno nso ni hɔ a wɔni hɔ wɔn mɔ yɛ sɛ wɔyɛ akɔda nti mo twitwi afa no so ne ade deɛ sɛ wɔaka me na ho yɛte hɔ anim nkɔmɔ ɛno nkɔ na mmom mpa ma nyɛ nyama mmerɛ kɔ aso deɛ a yɛ wɔ nneɛma na nom ahyehyɛ to ama yɛ wɔsɛ yɛdi so ne yɛfa so na asante ɛdɛ no mesrɛ mu nyinaa momfa mu nhyira mpaebɔ fanta ne so aketewa akyi na akɔnnwa gyini ɛnyɛ krabɛhwe na nim sɛ nyinaa wɔbɛyɛ ama asomdua da ɛda mu nyinaa ase mu a modwene sɛ sɛ de ne so wɔdi akɔnnwa bɛyɛ yie mu a mɔde mo mpaebɔ taa akyiri yɛaka ne dɔɔso mehyira mu nyinaa kɔsɛkɔsɛ ɛfa saa akɔnnwa so na mo nyinaa fi nhyia pa fɛ sɛ sɛ ne ɛte nkɔm nanso maafa ne ntoma pa afira na mea meyɛ bɛyɛ bi aka me mo nyinaa fi nhyia pa Yeah. Yeah. Wow, man. Wow. Yasuni ye bibia na demokrasia boya bibia koso. Era ose wa wo ba ne hia. E bibia wo ba ye no wo di ahobrasia ni obuo eya e biwie wuye. Ni maame no ne maame no edikan aka bi. Nanso wo ka de esiso ama ensema wo kan. Ahima wo ba akowa so ni. Ahimye no sabe enade enafo. Si ahimye enafo. Edi pa. Unye ni penyina. Pra obedi ni penyina na beto asem. Ebi beto asem, ebi nto asem, onokura wo bekanti. One so beto. Sede ebeboa ama. Sɛ wototo nneɛma yɛ di a dwumadie bi a wudie ɛbɛkɔ so pɛpɛɛpɛ ama na awie wo nkonimdie. Ɔka ma abusua no mate. Abusua no masɛm hia ne paa. Nti monya so na motie deɛ wɔɔka ne yie. Abusua no nyinaa monhwɛ na monhunu sɛ waba no sɛ wɔyɛ biribi na ɛnyɛ deɛ mo pa a yɛ dwom ane yɛde toɔ na mmom mofrɛ ne dan mu na makasa akyerɛ no na ɔno nso atie n'asopɛ mu. Sɛdeɛ nananom kaeɛ no obi a wɔtwa sa bia onim sɛ n'akyirikyia wo a mogye akyire ne na monim. Deɛ meka kyerɛ me nana no sɛ ɔma me hu yura na nsɛm tie a wɔka kyerɛ wo asɛ deɛ wɔde ama wɔ adwumadi a wɔde ahyɛ wo nsa yi wɔserew na waka ama wate sɛ ɛmane no ho da biara da yɛaka sɛ nanansɛ yɛ kae o. meka kyerɛ ne maame nso ne sɛ ɔhwɛ sɛ ne ba yɛm bɛ paa ɛnyɛ mɔma sɛ ɔyɛ mba bi a ɔbaatan a wɔwɔ ba deɛ mewura ɛka kyerɛ wo sɛ fa wo sunsum ahoɔden na obi biara taa n'akyi na ɛno na ɛbɛma ɔbaa awie ne pɛyɛ. nti ɛdeɛ bɛyɛ kakra bɛka abusua no nyinaa nso wɔmɔhunu ne ho adeɛ bi anya wɔmɔma bɛnkyɛ sɛdeɛ na adi ka aka no sɛ abusua no nyinaa wɔmama so ate sɛ ɔyɛ biribi na mo mpa a ɔma n'aso nti na ɔno nso afotwuo bi a wɔde bɛma no. Ɔse huhuhu deɛ wɔmpɛ
na moyɛ bibi bɔne bi atia ne de animguaseɛ brɛ no a aka aso no abusua no nyinaa wura ɔse wɔda ne wɔfa ɛne ogu akuro bi so man hene na akuma kumawu man hema na adwu so ɛne fe so wiase wɔda mu ase sɛnɛ no mu nyinaa mu sɛ yɛ tuntum
Asante TV. Yes, so much so.